Kasiabo no enchiremu ensomum. Yasha Kasiabo na sani yasha se e de free Minister of Works, Housing and Water Resources. Eye oniminyamfo Kenneth Gilbert Agyei. Eden sem atudwa echiremi sem. National Rental Assistance Scheme. Eye ade abeboa pa. Menkunimdi ekoso ewo asoye na kache no. Emu ode pa. Ochira meke sei etimi aboa enipa pore empema nan. Ahansan ne aduasa mienu ewo manyimu a efitiri mfempem mienu adonu miensa mpenifo de baaye no aboa pa menne se obi kura akopɛ sika ne bi de kɔ rent dan a wane ma ogya momre ho kura ene percentage wise omma de na musa ka sika no oya ha mugyikyemu aduo kronkron 99% recovery rate a nyama e konka ne yepam na odensam dutudwa ewo ne efa aban ku ntabodwumadi a Ghana mampeni John Dramani Mahama edi abasai na ba mu nipa wosoma anya hwekura no enkonta ya de ahianti ene ebosome miensentem bia no kohuri gine sie ne asimpie so bunka ata kire Ghana fo se bomode anaka enkontabu kire Ghana fo ne ye de obetena banwa so no dwuma be na wadi udwumade ne yakwasan ekwaye anim a ana wo bo adwumaden a Ghana fo mo ye nsem enkwaye nsu a ne yensi se ne yehu ne yenyi ye mo mode ampamo ne mpani pafa ne mode bo se ni emran betena konwa no so na odensa du tudwa wonne ya wukwade yam Papambo sma yo wenda taso aduonu enwotwe eno penidi nsem edutudwa na okiremu a saa scheme no made ba no made ba yeso made boaga na ade hye a moya adwuma ye fodu ba bia na eda ho nsensem ebia na wo frewi a otu woni sika wakwakobo mobosia wo de han dan ni wi a emre sem na mpenifo agye o musika o kiram sese no Ghana fo ayade wo ma hye o man mu mpenifo ne menyama sika wo da manfo akogye ye no obi abon ho modin atwea ne kama se amekese de enya ade ohaw bia ekoso no kira mekese mpenifo hyiase edifri omanga na mantam mako ensiam mekire enkrabo premantam Bono East Northern Region Eastern Western and Nafin so asante mantam ochima bodwumadin yepam na openi Kenneth Gilbert Agyei echirema ewo emfempem miene adonu num nko 2025 enipa mako mpem mienu ne aduasa ba ko ne nya so mfaso mekire 301 ne nipa wamunya eye housing scheme no ho mfaso a aboa pam opani kiremu a ade ba kwa memu aye dempo ni sei obi kwaji sika na de ko ha dan wi a sa nipa no ye baji sika na je sei ontwentwa ne na asiu wo kan ya na ode amount dwumade ne yade a ekonka ne pa. The National Rental Assistance Scheme, established by the government in 2023 as a social housing program, aims to facilitate access to rental properties for qualifying beneficiaries by providing rent advance. The scheme is currently being piloted in 6 regions, namely Greater Accra, Bono East, Northern, Eastern, Western, and Ashanti regions. In 2025, the scheme successfully facilitated the payment of rent advance for 2,031 Ghanaians across its 6 operational regions, bringing the cumulative number of beneficiaries since inception to 4,732. I am glad to state that so far, the disbursement recovery rate is about 99%. Indicating the government seed money is fully recoverable and in circulation. The program's eligibility criteria, application process, and beneficiary success stories highlight its effectiveness in addressing housing needs and enhancing community well-being, and government is poised to take the necessary steps in the short to medium term to scale up the operations of the scheme across all 16 regions of the country. Review of rent laws. Distinguished ladies and gentlemen, recognizing the critical role of rental housing in national development, my ministry continued the review of the Rent Act 1963, Act 220, and the Rent Control Law 1986, PNDC Law 138. These reforms aim to modernize outdated legislation, eliminate regulatory bottlenecks. Nekwakramo no ana oduminyamfo Kenneth Agyei echiremu yanka ntra Ghana fo say aban abadwumaden ahwe emesese amekese no wanom atimi ayi eka beboro 1.76 kilometers anu ni nyina ye drainage system ahodo ampanifo aya atimi aboa papa sebe ya nsuo to a entimi nyiri emfa Ghana de hye ewo my Ghana mu nyina dwumade we no
ɛno so akɔ nka mene nsuo tɔ a wonta ante ho nsɛm sɛ ɛyiri afa amanfoɔ ɛwɔ manyim. My ministry has been implementing critical interventions to reduce flood-related risks. Notably, progress has been made in the construction, rehabilitation, and desilting of drains across various regions. These works have contributed significantly to improving the capacity of drainage systems, thereby reducing flood risk in identified hotspots. These interventions have resulted in the construction of an approximately 1.76 kilometers of storm drains as at December 2025. Ɛne a wote yi ɔno ɛna yɛ ɔsoafo a ɔhwɛ ɔman Ghana enwuma ana afei adansie ɛho nsɛnsɛm ɛso ne den ɛde onimnyamfo Kenneth Gilbert Agyei. Yentua Kasiebone so na mpanifo a omo eka eya Beportington Small Scale Miners Association ho akasete eya basabasa ye so ewo mabunu ene eye Jacobu Police Patrol Team a eno nam so amanipa bako eto anananom ewo nsiedo emu bebre na etimi eprayen na omo kasete ya ye ewo abra na omo ya press conference a eye mpanifo no etimi ehhye ye wo boase eno ewo Asante Mantema omo chiema ya de ande so ewa ye Beportington School mu eno wa Manse Central District nim no ankoye kra na ekuo no echiema yade nipa num ebi kasa yade amaburu na hyase a efri eye dentra dominance ewa ye Upper Dentra West District nim eno was eye mfinfi mantemu ene ede call eye Beportington so mokọ hyase se basabasa ya no etimi ekoso na bro mu ni die okasiebo twetwe nkomo ana nipa ono ya kasamafo de mekuo no eye Nhyiraba husband tete edi tudwa na ochemu se ensama nipa numbi kasa yade amaburu mu free eye Beportington no mobo omode akoto hye ya police fo no so kane no enya ade anokra bia ewom esanse wo kirema timemfo ni bi ana free ya police fo no so omombeye patrol ewo oye omomantemo no esanse yade akronobo ekoso ye wo no papa na Mr. Tete sanso edi tuja echemu se ohwe amaburu mu wa Yesu kumu yade omudi mra so abasabasa ye de enya ade a omutimi eye bi wo honom tinsem na nkrofo bi eka na enya ade anokra bia ewom na emomo obomodian ene a police fo na aka bomadi juma se ne ebe ye omo a omo hye ye basabasa ye na se no omo nsa ebetimi aka wom na ochira omo patamo na yetimemfo no nkoma nto omo yem na emom omo momodian so omo ne eya ahoban bokuo no betimi adi juma se ne ebe asumdwie ebetimi akoso ewo bia ye omutu efomagudie. We have come to your doorstep to address you on an issue, the incident which occurred on Beportington School on 23rd of this month, January, which was last Friday. We are Small Scale Miners Association at Beportington School in the Amansia Central. We extend our deepest condolence to the family who lost their beloved son and a brother through this incident. Also, we therefore wish, though we don't know him, but we will say he's our brother, we wish him a very speedy recovery. On the 23rd, which was Friday, a sudden information came up at school and its environment, which was not good news. A police patrol team was on duty doing their job as assigned to, but suddenly news that we heard that they shot 2 guys and one is dead and the other had a severe injury. On that same day, our leaders was at Jacobu discussing with the district commander on how to get servicemen at our electoral area. So when this information came up, some of us rushed to the scene and found one dead and other severe injured. After taking the decision of sending him to the nearby hospital, we consulted those around that what happened, and this is what their response. They said the police patrol team came to their area and found a pump action. Most of them took their bag and their luggage and walked backwardly direction to a town called Dentra Dominance in the central region. We can't confirm that they live at that area or not. Upon watching the video several times, the leaders, don't know any of them because they are not from our town or jurisdiction. We, the Small Scale Miners Association at Beportington School, we are not in support of the criminal act. The servicemen are our friends and has been our brothers from time memorial. We condemn this act because after God, who gave us daily protection, the next to protect us is the servicemen. Eni ya uti ye Nhyiraba husband tete no ana ye kasamafo edema Beportington Small Scale Miners Association. Yanto akasiebo no so na yenyina mum ewa sa ehwe o Ghana yatena yesom
na kwankyerɛfoɔ panin a ɔbɔ adwumaden pa mekyɛ the letter of mines Edema Environmental Protection Agency EPM yɛ Dr. Patrick Essien adesrɛ ato Ghana mampani John Dramani Mahama nim sɛ ɔsra nada ɔma ne ho mmɔden sɛ yi block ahodoɔ a wɔn mu si a yɛbɛfrɛ ne sɛ community day senior high schools no perform mmɔden na ɔmo sisɛm na momfa mɛyɛ technical and vocational education and training yɛtwa ne tia ka ne sɛ TVET ɛna afin so science technology engineering and mathematics STEM na mmom ɛbɛboa pa mmɔfra dodoɔ na ɛtumi anyansane dwuma sɛ bɛyɛ bɛboa na ade hyɛ mo mmɛmmea ahodoɔ mutu galamsey na ɔmo sɛi ɔman Ghana nsuo ne akwaye no ɛso ɛbɛtumi atɛm ɔpani kyerɛ mu a meka sɛ yade a wohwɛ mmɛmmea ahodoɔ pii na saa ɛyɛ schools ahodoɔ ɛyɛ community based senior high school na yɛnhyɛ daa hunu so mfa so ebedu baabi akande ebi nkɔ kyɛ sɛ ɛnɛma nhyɛ daa nkɔ so ɛmma ɔman yi ɔkyerɛ mi sɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa no ɔman no etumi to mpɔn na mebu ni pinya adwuma yɛ de a ɛsɛ aba n'ani kɔnsan adwuma ho yɛ pam ɔpani ɔde nsa dutu dwa ɛmla no wɔne DLFM yamani boni ɛna afi nso active TV reporter opoku active ma na twetwe nkɔmɔ ɛwɔ nkrabopre mantam mu na Dr. Patrick Essien ɛkyerɛ mi sɛ wohwɛ ɛyɛ yi blocks project ahodo bebre na mpanifo ahyɛ asɛm bɛboɔ nhomasua nanso edu baabi a yɛnhyɛ da hunu so mfa so enti wɔbɛsrɛ yɛwie pɛ na nkabɛboa de a yɛmfa nkɔyɛ TVET anasɛ STEM education na magana fododoɔ na nnɛ wɔn nya adwuma nyɛ no wɛrɛ nipa ne wie school pɛ ne nsa no dwuma na kita ne ɛne yɛ computer mu na oni mu a ɔkɔkɔ be na so na odidi dwuma ebia so ɔkɔkɔ sia mobile phone ɛyɛ lopelin wawie carpenter wawie owie na wɔnya ne nsa no dwuma ɛnya afi na ɔbɛtena ase na wakɔ atena ase saa mfie pii mawie nursing school media mawie ɔkyerɛkyerɛ teacher ne mfa adwuma na metifie na ɛsɛ ne ho nsɛnsɛm ne ntɔkwasam ɔkyerɛ ma ne deɛ ɛmmoa koram ɔpani kyerɛ mi sɛ ɔmampanin fo na nimfa ni nkurase akyi yɛ pam efisɛ galamsey no ɛhɔ na ɛkɔ so na aban misa ne ho sɛ saa community based senior high schools na nkasa na ɛwɔ ɔman no mu no edu baabi ɛte sɛn ɛmfa so ɔbɛn pa na deɛ ɔba ade abra wɔ man nanso ɔma Ghana yɛte mu no nipa nya nsano dwuma wie a adeɛ baako aka ne sɛ obɛnya dwetire kakra bi pɛ ɛwɔ ɛnkyerɛ nipa na bɛyɛ ɔdefoɔ na wafa amanfoɔ pii adwuma mu atete mebu no pii ntane yɛ adeɛ baako asaba de n'ani di akyire betumi abo ɔman yɛ pam ɔpani kyerɛ mi sɛ meka sɛ ɔma Ghana atena yɛ nyina ɛsɛsɛi yɛnso nyina na ɛsɛ nyade ani na bi ba ɔman ne nyina yɛ galamsey nti saba tumi boa na sɛ ɔman yi mu sabi yɛnya nsano dwuma mebu no pii na tumi nyɛ ɔman kasa nsano dwuma na ɔmo ntwɛn sɛ abamafo ɔmo adwuma de a mebu no bɛnya adwuma na ne compound no sɛ sabi ɔnkɔtua mu na donko hyɛ fam ansa na nsa etimi akona no ɛwɔ manyim makade nya STEM nkote ba makade STEM and TVET because yɛbohu de TVET na ɔboa ma nkrɔfotum wo use hɔn nsa anade hɔn nyimdzia a wana skills bi a wɔde yɛ bibi STEM is also good because if your acronym now is science technology engineering and then mathematics nti makade ncha ɔman bi tida Ghana yɛwɔ most of the natural resources na raw materials na okay or the TVET more attention because ebeja to me there wana wako technical school another way sua insanu dwuma no we na wo kapi obi na dwuma ya krampa wonyim edwuma na wo kaya ndadaw nti nyimpa no bama hon orientation mpa on fam on semble na we tum wo ye dwuma okay na ne kwakura mu no na Dr. Essien to ne kasa mu ana wo kyerɛ mu am yɛnka nkyerɛ Ghana mpanimfoɔ sɛ yakasa TVET anasa STEM education na eno no eyade a meyenya ne se owe de opa na woye oma na yatimu no yaye bibi se o nsane dwuma de sebe de woni tire okọ school no kyese wabon ko enti yemfa ne nkosua adwuma ye de sa atom afa ne tirimu a emwo afiri se yemisa ye hu ene nipa ne bia tumi akobo degree kita ne masters kopiem wa kantamanto kopiem otonkube wo tragusuo we nyina a kyerɛ sebe enye nwumasua ne gutu edi mpa bakɔ akyi na bra bom ni senti se nipa nya ne sa no dwuma wie na ɔno awie na betumi ayɛ ɔno ankasa na dwuma no wafa afofra dwuma mu dia emfa so wɔ so pa ne senti ɔsra Ghana mpanifo sɛ wanom emma adwumasia school no enya akɔno no mu hyɛ mu kena sɛ yɛ bɛboa na nipa pie ne ɔmo awie school titifa mu nya dwuma yɛ no ɛso bɛte na ɔman yi so yakɔ yɛnem ɛwɔ puntum na yɛbɛgya atom dɛ ɔyɛ dɛ galamsey no akɔda ekodu beebi a yɛbɛka dɛ yɛhwɛ a ɔyɛ ten dɛ yɛbotum yɛasɔ ano ndɛ nanso teda ma maka no bosum mfa dakor na odi twamam galamsey on the dakor na ɔde yɛdan ɔde bai
Inti on fada crossing yadan inko. But bibia wa shase wo baby. Inti as a TVET expert, okay? Another STEM expert. Na mankasa someye environmental scientist no. Me feed free community secondary schools bina President Mahama wadu usi shase do ole no. On sanem famra. But ode ba sisia insido ba no free community senior high no. Onyen free community TVET centers. Inti obadama incha the mining communities are especially galamsey na adere kwadoni na no. Yabaye mining related programs, environmental programs. Inche umamecha no. Na programs are related to water and then others. Inti chade right from the beginning na from local school ankasa. They will be learning about the gold, how to mine what do you call it, safely or responsibly. Our classroom. Inche umamecha no. Abreko na so how to treat water in suho nyimdze na ade nyina wo bosuan wa classroom. Any I would tell you known as Director of Mines at the Environmental Protection Agency. The Dini Dr. Patrick Asian. Namani boy yan same training Emmanuel Opoku Edwisi. The dwarf friend said DJ Active and a day ebesumuye. Yentwa Kasiabone so 9% ya empote mweno ewa Chumamponya district nim akabomu etimi aye clean up exercise anipo di omanim eye nanam rantihni edi omanim ehwe se bibia betimi akoso na ye nana sei asibe ono na ye mrantihni ekasa na ochemu se eye timemfo omo ono mmomode anhye ne so mu ntutu nru a enfengu basabasa wo mantem honom eye nsu eda honom eno so mudidi dwuma no hwe na obi ankotu nru a amfengu nsuo nim wa wunnim ni ebeche wo se wo tutu nru a egu basabasa no ade on de kokobo anode bo esansase ye chiwa ombebo modin atimi atwewa so a next time no se wo hu se nsuo mpo da hono ma nya ade a wodi eye nru ampo eba ekwa akogum esanse ya ade omu nyina ahwesa honidi hu nsem betimi akoso won potem honom no omo so mapomude hu nsem atimi akoso ye nti eyetimemfo ne mbomode a enhye ne so esanse wo tutu nru egu basabasa no wanso na aba akosa nsuo no na afa kolera ne ade nyina eye o nti omo mbomode a no mo nhye ne so sɛ obi dia sɛ bia ɔmam titi wo mam so bola machi 3 o'clock ne 4 o'clock ko to bola gu nsuo mu no yensuo ne wa so ko film ana te ko fiso ɔmam so bola ko to mu na wa yim firi na ɛkɔ ene bra firi na ɛkɔ wa ɛbɛkyew sɛ wo so bola ɛkɔ to agu na wa yim ana sɛ so ko film ana ate ko fiso no ye kyewa emla no obi ye wo bola wa hanu ma wo sɛ omo ko bola no so ba bi ni bia no nanano ye ne nanano akasa aye pese bi ni bia de hwe kwan be fa so a ye de bola ni bi besi ba ne ya ye nyanya ye ne de wo so bia de bola ne ba ye bola kesi ni betubu ye hu se obi o de bola akoko ba bia ye chewa ye de ko kwan yefie ne nanano mbre wo se edu di wo ye bo ye manisem bia se nanano entu ana mo be prapra na wo so aso a de adugu gatemo ana nsu no abese nsu ye ntwe mo mo se tiku no ori nyina ati ene ha suko fi no wonne boku no ho ban nti ye hwe ma wo mo me DLFM 106.9 na ma bo ho ban na bi samre ye ba no so ye tina wo mo me se no nti re de me ka chiru bia se wa betu bola egum de ye che wa ye mfa ho nye de ye mfa ho nchewo eni ya wuti ye aye nana ose ya sibe ono na ye mrantihne ewo mpasati ya no ewo Chumamponya district nim na no achi an assembly member no mpasati ya electoral area aye honorable Karim Salifu esanso editotimemfo ni na anim se koba clean up exercise bi ekoso a omuni na form hu hjem se ne be yom betimi aye no de kokobo ekwa omo do maye omo adin se clean up exercise ekoso a omo de omo mfa ho mehye omo de matimi adidi atwe TV aye ne omo pe no ade omo de omo ebe famra kwan se sanso omuni na abo omo homodin se ahunidi hu se betimi akoso wo mpasati na mpuntudwuma so no etimi akoso wo honum na ye obi asade e okromo no say clean up exercise ekoso de ne ho ebebom na leba eyenhye se obi apie ebeye adwuma efiri sa amre ko no bere bia ebobokop na leba bia wa ama no ye de obegina mra no wa anhwe kra ebekwa akowi o court obetimi akokọ ye beje elu ama ere wa kwa akodem eni kwan se ye force obi se di wuni ansa na wa di entine efiri ne ko no ye bo o ma adwuma bia obi anya de empie mra be ye adwuma enye side ne be famra kwan so efiri sa amre ko no emrante ehini aba oba beka unit committee for
yɛbɛbɔ nananom akyi dɔm sɛ nkɛsɛ bi a yɛbɛyi bra bia na ɔmo a motontɔn adeɛ no yɛba w'anim na w'anim ayɛ fi a yɛbɛma w'atu stone anaasɛ wotɔn aduane a yɛbɛma w'akukuru aduane ayɛ dɛ ɛkɔ akɔsi wɔn ne a mɛma obi biara awɔ mpasatia mpatam ɛno. Eni ya wuti ye assembly member Edema Pasetia electoral area Honorable Karim Salifu na manibo yen semtrioni samo for wibuatin ana debesumie. Yanto akase bɔ no so na yɛmmɔ enwura mu ɛwɔ MPP ɔsene kokroko amanyɔkuo no mu a yɛn nyina yɛnim aka tom ne bro na MPP amanyɔkuo na kwasinanim na wɔnom ɛkɔ akɔto aba akɔpɛ wɔnom kan ni no bɛkɔ akɔtu franka ɛde ama MPP amanyɔkuo no yankopɔ yɛ adoma Efempim yenu ene aduonu nwɔtwe abatonum na meka sɛ oniminyamfo Canada akompreko ne tim no omani abre sɛ krodom ahyase kasa na wɔma kyerɛ mi sɛ wanye pa sɛ ne MPP amayoko no mpanifo betumi asɔde etimi aka sɛ yensa nso ma akane ɔmampani bɛde akyi Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia kwan nansa betu franka ɛwɔ MPP amayoko no dimu yɛkɔ efempim yenu ne aduonu nwɔtwe abatonum na empanifo akyerem sɛ yanwa ne sɛ namben entemo de yɛde yɛm a kyɛ sɛ enkam wa hu empanifo sɛ sabe yɛde yɛ na sɛ wanka sɛ tiri hu a de bia de beyi wa yibone sam Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia yɛnyina yɛ ne mensa no adwuma emra obasom so mampani bɛdekye ɛnam ne mmɔden mu edu baabi ansa dan konkenti hwenkuguo kɛse bɛma MPP ɛwɔ mfempim ne adonu ɛyɛ ɛne abatonum Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia nti Ghana fo to abati MPP na nya sim komenti aba ne sɛ ne mo sade na kwem mo friends and trefo nhemu Kumasi Asante Mantemu na Sheikh Dawuda Muhammad MPP constituency secretary at the Market Tampon North on the Jinemu Ekasaye at the man Tim Ken no chirema in fact what MPP amanyuko na wabesre some person mutumi to me 2028 dia muni hu hawkram monto abano emfama akane Asen Central mashibedwane oniminyamfo Ken nedi ohine Japan efiso no no betuma ye connected at the amamon opani itrema yanka nkyeremu prince yakopɔ ya atoma opepom bosoma ye wobi ndata so aduasa baako abato no obi amfa ne ho nkwahye ase ne ye pekani nipa betumi abompema nyoku na ne modem bɔ so ani na oman mu wade supedi na sɛ yɛtumi hya ne nsa Ghana fo nyina MPP ton na ombeto no ɛyɛ Canada akompre kopɛ ne sefata nom opani itrema wo Canada akompre ko ohina Japan na ne modem bɔ dede wo hwɛ mfidindwuma ene nnwuma ahodo a emebunu pa Canada afọ madwuma wo mayimu no edi twam ono so sabi oyobi a nyasa ne party pe ho kwa na de kondo odoga nanti na manyo koba kra de anya oka nanim badwam oka ne kura sem nyina ewom ti dodo na kra mpena asem nanso ochirema ni saa nipa we na Ghana penti obesere wo man titiriw ene MPP manyo ku am otumi sam beto abanyankopɔ ya atoma papom bosma yimani de toso aduasa ba kono monto aba na Canada akompre ko hina Japan fi sɛ mo pensa no dwuma mo panyuma pai mebu na nya dwuma ya de a monto ma no monto ma no pɛ mo adi Ghana fo ene MPP amanyoko no hwama pa wo manyim awia anopai ana anopai awia yi e wo hase yi ye hia sɛ ye bedi nkomo afa MPP presidential primaries ana abato a eda yanim 31st January 2026 ya aye miminda eda yanimi na de ye kan sɛ ye pese delegates no esesa na omoto abano Emma Honorable Kennedy ohini Japan na wodi MPP ekodi nkunim come 2028 general election na abato a ede yanimi aye 2028 abato no enye body a adwo eye crucial election to me ya NPP for NDC for ekitamu nyade a ombepese ombejamu enti ye hia flag bearer ye be you 31st awo kukuduro awo ye heavy duty any body people obeka Ghana babia Ghana for enemy no awo susu Ghana for wogidie wonu mu se ene Ghana for babia problem kesia ewo Ghana eni mabuno a omuni adwuma wono susu no wa demonstrate actually Ghana for say as a private businessman wa pipi njuma indi se di Ghana nyina hye ne sa eni Ghana japade hye ne sa se onhwesomaya eyade obetimi ahweso yie na wodi enwuma aba na ye mabunu no a omuko school no enye bi aye omako school no susu no enye bi aye enti wono onama wose se okọ school se wanko school wono obe president a ubenya osone juma enye certificate asem wose emra MPP ye certificate asem no atwam enye certificate nkwa na ediye juma na yenim bibia kora no a yenim owu a yenhwe ena to
2024 yɛkɔ election 2023 yɛkɔ primaries na primaries mu no ɛbɔhyɛ baa mu ɛne a woti yi ɔno ɛna yɛ constituency secretary ɛde Makintampo North ɛwɔ MPP amenyakuo no edin mu ne den ɛde Sheikh Dauda Mohammed na ma ne boy yɛnsɛm twerɛni Barbara Kranten ɛna difire Asante Mantemu ɛbɛsome yɛnyina wei so ne yɛkenka amadwenkyerɛ bi ɛmfansɔm piaga de aba no wɔ se Dr. Mahmudu Bawumia ɔno ana ɛkorɔ ɛyɛ momo asɛma wɔfa ke de aba no wɔ so hwɛ live edi free New Plan Station Kwame Nkrumah second Babban shop na hɔ ne bɔbɔ adwuma pam ɔse Dr. Mahmudu Bawumia is the winner coming January 31st mate ya menko pɔnkɔ so no nka mo no nhyɛ mo den na wotiri mu pɔmrɛ mu man why na ɛyɛ edine ɛyɛ kwaku phobia so hwɛ live edi free kɔtɛi 1 down city aha hɔ na hwɛ yɛ free yɛ da ase na deleka yɛ tedi aba na so hwɛ live edi free kofolodu yankurakan ewa piemantemu omayadwo yenso yɛ da ase ɛyɛ Regina Buadi di aba na so omayadwo wafa Sammy B ne Adjoa Agyei Sikapa wedding in fact ɔse Bawumia all the way mate nyame nhyira mo po hwɛ live edi free achim water market sanso na me wafa si Sweet Elizabeth di aba na so omayadwo na dwumaden a yɛ boso ma Ghana in fact dear news yɛ bɔ dwumaden yɛ pa nyame nhyira yɛ pam Sweet Betty ni odi free Lebanon zone 4 ɛna ɔde kasebui anase Enquiries ete ebayem na Barbara Kranten de aba no so hwɛ live edi free odo Broni Junction entia kese nkoma hwanabo Ibrahim Isaac DC edema antwemampo nua ɔso onkoso amu adwuma na soma wɔsom ne manfo no nani agye ho ye pa enti Barbara Kranten no hwɛ live edi free odo Broni Junction ewo Kumase yɛdamase pam de adroi ye da ye ho aba ye ba ye bɛkɔ agropama so na nsema hodo a ebunkam so no agudie mu akonfo man sinkonwa na modemu nsemu aba abesom yen ewo kasebo no esuntie momode ane yenkɔhwɛ sɛ ye wofa enenso ɔkɔ agropama so no otumi hyegu ana sɛ ne de amfa wofa otumi hyegu ba ko ene wo hye won yenhwɛ mon spring off na fe mon sambra back as I said ya madin kunim bon no kra ma head ma shall go mun ka go. Hello, my name is Emilia Probe. You're listening to DL Power Sports. The problem is that I think the referee is for them. I remember I scored a goal. And after jubilating, they cancelled the goal. Why? Because it's for them. 2 goals I would have scored. I was heading to the post. The post saw me. And I saw the post. Then immediately I shot the ball. I didn't see the post again. Is that not something? Pressure upon pressure. Mr. Kasante, Mr. Bade, Mr. Kasante, Asante, Mr. Kasante. Watch your ball, Mr. Kasante. Hey, Borike! Fase base makatena se men kɔ ne kyena mana kwaba na wɔmfa dear Power Sports sma wo do di ahima agopama so no ɔmfa ne nyina mesome ani mere base mark empom design isu adome ho ade pa sisi de wadane akora beto ba ko sa wote ase ene sen akora beto wonte ase a ye sɔre so a hia me kyerɛ me nkyerɛ wo mu akora beto ye kwa ye beto mi ana me se wadane akora beto na nsen wujitum ore menti ase enti yesia we kyerɛ wa sɛ ensɛm wɔ hɔ ɛna so mate se Champions League no ebeto dwa yes saa yes oh okay ebrenti me yenya wo na Ghana fo hu de ɛkɔ so agorodi mu nsensemu
Right, Abusanti, Yamo Adjubie, Memo Aquabamra, dear 106.9, Rasu, Agudi Musemno, Ebersmo, Numero, Circasia, so as usual, what in Nhyiraba Kwadwo Sammy being Casanson, Adjoa Agyei Sikapa, Ababa son on Warfare, Bruta, Mumianu, as in Kunyadi, and Adia Cancer, Numero, Circasiano, and so as Maria do, Besma Gadu Saman, Bisse, Miss Malesium, and so the Agudi Munsam never smoke, Jumedia Studia, Nation, Super Joint Show, live on Facebook, Capital D, Capital 106.9, champion Kofi Taylor Dama, or the images reactions out do any pinansu go, and come on yet in images reaction in our second, and so Facebook, ni YouTube, ne so, not Bibia Quanke, Transisadia Macacho, say Jumako Bakupenwani, Lumba Super, Amana Brown, Brown, saying, yeah, good moon samno, and so it me ever down, baby Biauti, Casavidia, and a simple Jumediano, and so if you might be Bia Quancano, a young Comaka Crefua by a delay, seeing us so you may so, not Bibia Quancane, Shasia, as usual, I shall send to the Fifi, Bueno, a local stories, and you may and Saka, and Yademo was Sony Pinanso Bessomo, and what Jumedian, and GFA, I dear cancer, disciplinary committee, or Muka sitting on a tabuopa, with various charges, and Aquama, various clubs in Impono, individuals, I would do a pina, and Yadinian so Bessomo, and what Jumedian, and how United me patron Tiamete, and they say FN so charge you, me patron Manyantia, say Adimpa, ya can say, bueno, Naya Omu Gamer, Omani Vision FC boy, Omusu say fans, Adia can sampono, or United in penny for man, Timmy and share, Ama officiating officials, Nano Adamuko PMS was a game no, Amaho Bambo, and also check a Clinton Tiamete, and they said GFA disciplinary committee no, and so charge club and your friends so United, and no, a young command flew by a dinner also someone, and what Jumadi and Sunabi Biako and Kefu and so club and friends says Swedro or Blacks, Manyanity, someone ya charge you 10,000 Ghana city. Nina ne say almost supporters misbehaving can say misbehaving and I say I misconduct almost so done at during that time. Menoka say Kumasa and take a talk on so travel here across Swedro na game on Koya Fuel. Unim Sana Chesa boys na Nasempono Kotoko Timno amongst so Ewadia can say hotel na and Tiamete and it says Swedro or Blacks players no and I Sempono fans nipina and so Kopiemu and so Adia can say hotel and so any among be brinano and I'm so man no kasa GFA committee no and I say when a disciplinary committee no I'm so added tabu and I say charger you can say 10,000 Ghana cedis so about club na your friend says Swedro Blacks you didn't come on pinanso somo na manyan ntia so omo we be 14 days and not do a 9 enti say ombe you am one ntia na me no kasa di Swedro Blacks and I say when you Swedro All Blacks United say omo will be 14 days ahead of us no e was so mutimi koyi am one anu enkoma enu so fi oba ye de nyina so somo e wo dwumade ensi na no pani friends Dr. Richard Samuel Kwadwo Abereba me no ka say o pok anawe no e Park Academy me pacho GFA committee disciplinary committee na charging 3,000 Ghana cedi ni nyina ne say interview bi okoye e was Sporty FM empanifo su say wono so atimi agu Ghana Premier League no fin enti ahu be nya say obetua 3,000 Ghana cedi eno e yankoma fi ono so of we be 14 days so ono so onchiremu bia na sempo no on nsam bia kan fasa ade kan say charge we hu a ono so betimi akono ne mpanifo aka no e yankoma fi oba ye nyina so so manwuma yi kasiabo yi so na se we no e so na bibi bia kwanka hasofo assistant coach your friend say Ghazali Abdullah when Abdullah me patron no say ya charging on 3 matches ban amana fe kwampo 5,000 Ghana cedi ni nyina ne so be kaisa I mean unpleasant incident and also see e what takwa na boss during the time a Medium Sporting Club so no e hosty club na friend say across folk na obekai se opani we Ghazali Abdullah one boy bi enya misunderstanding na masa abufuo no na kuma kwosro pa na kasa boy ne de opani ni suo ni mu dia menu kasa de nkaba bi akwara ne da no nkemu oden ni nyina ne se akwada no so ya ne ma bi kire opani no e ma opani so na kuma huri pa we na mpani for kwa setra no almost 3 matches ban yes started over the weekend game aso for kan so betrefie ani bechem United de be bo na opani no onu so ntimi and trampen chamfama club na friends across for kano e yan komanu su fi opa onu so e wo 14 days sempo no nchiremu bi anasa anu ye bi wasan komo e mo no so beko na fi onu so da koso mpanifo no e yan koma fi oba ye de ni na so somo e wo dwumadi ensu na bibi bia kwankana chese eno so e yan koma fi na Ashanti God 04 omo so ya charge omo ni nyina ne se omo so no
yesusu sɛ ɔmo game ɔmo kɔbɔɔyɛ nso ɛwɔ adeɛ ɛka ne sɛ wei na Cape Coast Robert Mensah Stadium no dressing room a yɛde ma Ashanti Gold for no anya saa dress ɔma nkɔ ɔmo se dressing room no masa ensam fata sɛ ɔmo ɛhɔ na ɔmo bɛkɔ akɔ dress anaasɛ mpo no ɔmo bɛdi ɔmo dwuma ntinti amete ɛne sɛ FA kɔ disciplinary committee no ɛnso etimi acharge Ashanti Gold for ɛno yɛ nkɔmɔ efi ɔba yɛde ne nyinaa nsoma odwumadi nso na Ghana Football Association president ɛnso ɛyɛ ɔpanin na yɛfrɛ sɛ Kurt Edwin Simon Okaku ɔno nso ɛyɛ second vice president ɛnso ɛde ma CAF no ɛdi nkɔmɔ ɛnso afa Dr. Patrice Motsepe CAF president ho ne nyinaa nso susu sɛ ɔpanin no ɔba bɛfa dwumadi sɛ CAF president no masa watimi aboa ama CAF dwumadi a yɛdi mekyerɛ African Cup of Nations dwumadi no akɔ nkan pa wobɛkae sɛsi a me no kasa prize money ɛnso ɛda African Cup of Nations no so $10 million nti yɛfiri $5 million abɛwura mu wɔ 7 sɛsi a me no kasa no ɔpanin no atimi apagya ma kɔpiem ɛwɔ $10 million no ɛyɛ nkɔmɔ ɔpanin a yɛfrɛ sɛ Mr. Kurt Edwin Simon Okaku GFA president sanso a ana CAF second vice president ɔno nso ɛde afa Dr. Patrice Motsepe ho CAF president ho yɛde nkɔmɔ ne pina so mo ɛwɔ dwumadi nso na anim ɔpanin a yɛfrɛ sɛ Ebenezer Sefa ɔno ɛyɛ scout ɛnso ɛwɔ kurom a wakɔdi nkɔmɔ na nsɛntɛm na coach Otoado ɛnso ɛde ba amɔnten sɛ ne mpanimfoɔ bɛhwɛ na ɔmatimi abifi ne technical team no mekyerɛ coaching staff no ɔmbɛtimi apɛ mpanimfoɔ anaasɛ coaches ni bi aka ho na ɔpanin a yɛfrɛ sɛ Ebenezer Sefa ɔno ɛyɛ scout ɛwɔ kurom ɔno nso sɛ ɛbɛyɛ anka mpanimfoɔ nhwɛ na ɔmomfa local coach ɛnso ɛma ɔpanin a yɛfrɛ sɛ coach Otoado ɛno yɛ nkɔmɔ a ɔpanin a yɛfrɛ sɛ Ebenezer Sefa nso akɔdi yɛde ne nyinaa nso som ɛwɔ dwumadi yi so ɔpanin a yɛfrɛ sɛ Bashir Hayford head coach ɛnso ɛde ma club na yɛfrɛ sɛ Heart of Lion wɔdi nkɔmɔ ahead of Nyankopɔn yɛ adoma Sunday game a ɔmo ne Kumasi Asante Kɔtɔkɔ bɛbɔ ɔse Kɔtɔkɔ team no ɔmo nim ɔmo yie pa nti ɔmo kɔ anim no ɔmo hwɛ sɛ mpo no ɔmo bɛtumi atwa afa Kumasi Asante Kɔtɔkɔ so efi sam ne deɛ nkɛ dɔɔso pa nanso mmerɛ no kɔ yɛn ho mesu ne yɛntin si fie yɛngye aboafoɔ nkratoɔ mmerɛ sima Lumba nso pa yɛngye ɔmo nkratoɔ mmerɛ yɛba na afei yɛntu fa ankɔfo nkuro so mfama na ne nkɔma no Lumba in super natural mineral water. Get a grip with that super break. Lumba in super natural mineral water. Get a grip with that super break. DL Power Sports. DL Power Sports. What there? A jawom. That down. Right, Abusianti, Lumba Super Dam, Adiafa fly number DR106 na Konkofon Crosso, Amananin common near the latest, the exclusive Nina Sobesomo, Ewo Jumadi Suna Bibi Biako and Kindia Yashan Kaina Shanson, Selbe Johnny shown live on Facebook, Capital D, Capital 106.9, Champion Kofitela Dama, Images Outwinning in our Diguo, on Sansu to Jumadi and Suna Bibi Biako and Kayan Comanasia, Aquadana, Jefferson Wilson or Dobet, and it runs down Colom one Mino Kasei, or Makunya Kwanshia na enya severe sound akwanshia de ni kitwa wom omoka no ana animono tutu kakra nanso ni nyina mu no nkwada no omo ye save bibi bia nso antimi antoma no enso elite se firi oba yade nkoma ni pina so somo ewo dwumadi enso na me no ka say Park FC winim say Park FC ho ana akwada na jefense Abdul Baba Rahman ono eye Ghana player on ho no si akan na over the last week no na dabi when no eye weekend where you want na say we midweek we no when eye Europa game omane club na friends say Olympic Marseille enso ekobo ntiamete ene say omanya ka kwanhia nipa makoma konso enso atimi afoma abahwera mo nkwa etuba Johnny show no live on Facebook Champion Kofitela Dama yadi images audio ni supina eguo on say ka dwumadie no nkoma na yedi na bibibia kwankan timi no kasa idea FC ade kan say Park no me pacho omo fans makoma konso omo so atimi ahwera mo nkwa osaka kwanhia na eno nso toja enso so ho yede nkoma ne pina so ma ewo dwumadie nso na ma di patri Dr. Patrice Motsepe nkoma me no kasa ena eye ne birthday enti opanina je friend say Dr. Patrice Motsepe oye CAF president na say udi birthday uni opani we yanso ena di birthday and nkoma ne pina enso asuma dwumadi kase so na unim se na nsentemu a ana mi bedi nkoma ma say Spotify campunu basa home ground ono masa se nkoma afi oba de nya nika esan over the weekend omni real
Oviedo game boy no obeka sense brani bi toy ehwe ade kan say commentators pa ani empono oma na mo South stand and a commentary position ensuo ne boa mu brutal na Champions League game abasa trefie ensuo ne club ne first ze kopie gabo no me pacho ye kopie ma basa omu team no ebe ye warm up ye behu se akura bi pa ano no nso apie ne nam park no so say hey masa nanya Basa stadium we na nanse omu ye renovation mu ya ansiesie na fei ensuo ya ko stadium ensuo to ebro yen afa krampo no match gear just players ebe wo me ya pa na we no kura na jese eno so apie firi ho enkofo bebre na so ready minutes into it mim so we no ebetimi ai we say means na say den we die masa we emrofo bobo enye abibre mu anti we no eye nkomo kakra fi Basa so eba jadi ni nyina so sumo odwumadi enso na nsentema me be ka kiro so panina je friend say Abdelhak Benchika wano USM Agyei coach wakodi nkomo se oni mpanifo kodi nkomo se nei obetimi Agyei dwumadi odi as head coach enso de ma USM Agyei ni nyina ne se eniema mpanifo ye no enso aniwon esan se project ano so watimi ya akotu mpanifo ni me kamia se nya no ana omo so nti opanina me no ka se ye friend se Abdelhak Benchika menu ka say na confirmation about wa resign when you resign enti USM Agyei coach je friend say Abdelhak Benchika nei wadi ni dwumadi ato as head coach and said ma USM Agyei no nkomo afu aba ye nkomo ni pina so somo wo dwumadi enso na African Cup of Nations final to dwana nsentemo enso Morocco no obeka said the Tarangas Lions of Senegal and Adia can said the Alas Lions of Morocco no after the game na Senegal so dinkunim ekaba ku Morocco entimantina during the time me patro game ne koso uni mapanina ye friend say Jean Yakes weno ndala Agyei penalty ma Morocco for na Senegal for omase omumo game ni biem enra CAF disciplinary committee kwa setena na wenu na ye Zoom meeting masa menya ne ntia se be 4 hours no mgusu gina so a toto niama so boa na se wenu charge na se mpono punishment omo hwe se be kwa nso de ma Senegal head coach any players ahodo na no ada no omo so timi dia niama se referee Agyei penalty ti omo so omo game ni biem no report amete se enra meeting ne koso no Zoom meeting 4 hours masa ntia ansem no de na te se enkomo ne koso anesa we se yenyo mu se we si da bi ensem fata se de sa so twen mo eno enkomo afi oba ye gusu die chi asem na chi de beto fom bia de be so mo ewo kasavidi kase esu no enso enkomo kakra afi oba mede ni nyina so ma wo dwumadi kase esu no de kompokra ne de ba ewo kasavidi kase esu na club na wero je friend say RCR Belouizdad win himself over the weekend. Omo adia kansa CAF Confederations Cup. When Omanes Talent Bosch or South Africa nebo nene team no omo anase players no officials no omo ye stranded brutal so Algeria airport. Ni nyina so mukodu o check in ahodo e so omo ye masa enkofo anase we no immigration ane omo aviation for no mo no e kamia say omo punish players no officials ni brutal. Omo say per 2 hours getting to 3 to 4 hours. Now so obia so attend to omo we ana akwa enkomo bi say we no adia cancer frustration pa and omo the club na friend says CR Belouizdad players no more officials no enso e form enkomo na beto Adjoa yede ni nyina so ma e wo dwumadi kase so no de kompokra ne de ba e wo kasavidi kase so na FC Porto enso edi ni dwuma enso e wo Portugal league ni na me no kase die opanina ya na anase we no 19 consecutive games so ma ball e wo season no omo ntimi ndincho 55 point no matimi nya enso e wo 57 games mu na 40 goals scored na afempo no 4 goals conceded me no kasa dia Portuguese league no okwa club ne mo kwan kan pa ya pa dia club na friends FC Porto eno so enkoma efi oba jade ni nyina so suma odwumadi enso now nim Jose Mourinho after say no kofa Benfica team no me pa to wabo 15 consecutive game on tasty defeat etimi no kasa dia Benfica enso Portuguese league nim no since openina je friends Jose Mourinho be fa club na je friends Benfica no omo so ntimi ndincho 15 games and so a beating run me no kasa no Jose Mourinho so yeah and so Benfica so yeah jade ni nyina so ma odwumadi enso akwadana je friend say we no Leandro Trossard me no kasa Arsenal
player of the month for December Akwama Akwadano na award we no openina Jefense Alan Smith and a prover anase we no ono so etama de shane samo join show no live on Facebook catch say we no champion Kofi Taylor and our team images new reaction spin also egu announce ka Jumadi and Bibi Bia Kwankan and na me no ka say UEFA Champions League last round of games no and so etoja awade kan say group phase nim na me no ka say the first 8 ne mu ayiri bruta we Arsenal wa qualify and in Bayern Munich qualifier from second position to 15th position obianso timi qualify na ade agwe no Champions League yetimi wura mu kakra na probability so betimi enso awo awram awo first 8 no unse first 8 unya timi wram de automatic qualification na se hono ade kan se playoff nsensem bianso kan etima catch Arsenal they qualify and probability of qualifying our automatic qualification no omukita 100% Bayern so qualify okita 100% club na Jefferson Liverpool kita 97% so no so ebetimi awram ewa ade kan se top 8 nim Barca kita 87%, Real Madrid ekita 85 na Manchester City so ekita 69% ano eyan koma efru aba yede ni nyina sosomo ewo dwumadi esi na madipo panina friend said Dr. Patrice Mochepe unkoma chro unim say for the first time enso African Cup of Nations no this very one edition one me patcho eno so koso enso awa man na friend say Morocco mu no me patcho we ana yetimi nya the most view digital view and so AFCON him 6.1 billion inti say AFCON e koso na enkofo show YouTube ni Facebook ni ade various social media platforms no me pato yenya 6.1 billion and also enkoma fu ba jade ni nyina so mo dwumadi so opanina je friend say Gianluigi Buffon na odi bedia one opanino na edi wedi 48 years still na wogusuada go post nim enti opani we masa wa konkoden 28 years of playing senior football and as a professional football eto panina je friend say Gianluigi Buffon na nyumre je di no common so dwumadi so na bibia kwankana champion Kofi Taylor abeboame na fe wa project Real Madrid players so time am touch dance of Portugal massa players former brutal etube hu yes akwadana je friend say Vini Junior ubon say yes wa ye taking correct pa na say bibia didam eno enso Louis Vuitton belt akwadana hwiato so we no David Alaba ni din who sinti we no Real Madrid players na nyumre omo so akokko nkoden enso diama Real Madrid club no enso Portugal against Benfica jadin common pinanso somo ewo dwumadi enso maka kire so akwadana anase we no panina je friend Alvaro Abaloa unim say Jose Mourinho boy during the time Mourinho coaching so Real Madrid no na kwada we defender the Jose Mourinho na some point in time now Jose Mourinho in the final training section enti offering the technical team no assistant coach video analyst ni afei physio enkofo pina no mu dijuma na okwadana anase we no panina je friend Alvaro Abaloa ka kire Jose say ehubehia say obetimi ne officials nso twa picture enti sa picture ne eso abanfo so nkofa say we no master versus apprentice enti na game no big game to be say yes ya the red arabi enso to openina je friend Alvaro Abaloa so oni Jose Mourinho ne si wan Jose Mourinho ni coach na Ntaraji ni nyina eno nso ye nkomo kakra fi opa je de ni nyina so soma odwumadi enso na bibi bia kwankan enti nkomo ne de nka doso pa na nso so emre ni kopa ye menenso yebekɔ fika sementi yahyehyɛ bibi kakra enye se de bia na yebetena se yebedi nkomo na matie sports ne sa enti anwumre UEFA Champions League ne kɔ so dwane show na yede code bia to so we no straight twin one operation sell your anase stake your rent anase we no betimi age 7 months salary na de guso one ebebo we na ebebo straight twins nko a enti utie na asempo no untimi join Facebook na 80TR7Q yes Sportybet enti 80TR7Q anwumre wodi guso masa me say when dia odi anopa yetenasia na wafra ba dwumadi enso na se yebetimi asendu sika ma na asempo ne yebetimi ayefofra ma wa eno nso ene kakra enti ofa amen command yankedos na nso emene ko ma unse international DJ nso awura ma se ono nso ne nsa no ekeka na so we say o man timi ani a extra no mo meje o musika na bi obetimi afra ne ayefofra ma no a few moments later
Because me TV bisa. What say obi is taking us am far. Tina no e dey say o magini sika. Ana say mbetuma ahye foforo Kasa bebre na. Foforo na mba ahye ama no. Wo di sika no best take am na. Na bi say no Now obi a utwa beto back we body wa. Say we ni confirmation ade am o say be fa. O ko FIFA code no to so. Because if you buy a word we kire opa me hu say o pija o memi an phone so sa. Fa de be fa. Oh yes. Vim wom. Vim day. But you don't want any a few moments later. Oh, a few moments. But me Judy. Me Judy. Enti monya word. Say na de atoso no. Monya word. Me fi case me de me nko bi da. Ya time na ya hihye o enti no. Wo fa de. Say maka anwumre ye say boys for. Ya me dwuma enti no me nko hoda. No, the verification me nko bi da. We dey me gidie nhye da anim. We o opani obi ankofo ye ombo mpa ye. Ebra senti no. Nkofo be na aka me chirechire ma chiro ka. Nkofo be ya. Boni tell me ba ko se Ewurade me dem agime mfum so atum se me di boyeni. Okay. Ana ba ko se wande otua na deals otua na tight. Ya but we ya okwa asoro ben. Okwa asoro ben. Me so futi o. Me se wo kwa asoro ben. And also everything say me tia say dey. O dey bona me nkyira wade. The called United Church of Christ Disciples. Is a maso no kra no. Mo ye nkabu maso de. And na United den Jesus Christ of Church of Christ Disciples. Yesu Christ asore a mo say na suafo mapa. And na nkofo na mo kwasan se nua no so omna na ye bo Yesu Christ ase nua mu no. And na won kai no. Da be nyu sa nkomo no. Na dey hia. We dey obi Yesu na kan asase no say nkofo menu ko bo mpa ye. Ba ko si wando etugini wagini. Okay. Empa bo no mu no kopie wona. Ba ko kan se me de me gitum se mafom. Yes. Enti no me ho ntene te Ewurade mfa me bone enche me no onche mpa ba ko ha me de metene pa me bo afode pa. Okay. Onkomo na wudi ni se wo de nyamesum ni nti no obi anso woni mereye ebi awo no fikese tie de meka no me si we ni me ni mu gidie nti no me nye emfa nyamesum asem ni mam bebiri sa but minka mempe be ba ko ni do ya ade ba ko de hia o de ochina why offer akrabeto pa soroko etamaso soroko kra ene ya me ya adoma me nim se Champions League teams ni nyina na ebo me nka ho asem sisi Arsenal team ne de me ni asem bia na maka enye qualify 7 na meka league na ngasa na me yem hihye me ma wo enti fikase mu for mo be hu ya na mo de to so na no ye munya gidie na mo de tachira ebetuma ya kwa ma munya minhira mu pim kasebo ne yedi si na ansa na ye mfa woda we ntwato na ye nsoro kasebo no so Kofi Buame na ye mpega awoda we ma me wo fase me wo fase fuyi me wo fase ne de Frank Ochre e wo Kumase no ko school e wo Highbury Angels International School e wo Abrepo Highway na we everyone about Peter Awere Manso Adubia e honom e na gogo onom assembly member dondo no wo kire ma ne awoda soronko pa chenchirenche e na eko e de ama Kofi nya botram sa picture na me ye na say kwaron fo chedi mentumi amfa picture na ma enti ama akoye nsempi mehu zo hwehwe aba wuhu ozuzu a wanka hwe ankyere wo fa ene we yi wani na tru baby after for bon fanche yen enti we ya woda sronko eko de ama Frank Ochre Eco School ewo Kumase Asante Mantemu na school okono eye Highbury Angels International School ewa Brepo Highway enti we ye free honorable Peter Awere Manso Adubia ene wowo enti wo se ne me wo fa se kumanya me nhira opi ene yo birthday enti oda nko point na de mfa nkyere onye okese no mpagya wo emfa mfira eye nhiremu emfa wo nko nhiremu ma onimdi a wo de Eco School ni nya kese se be adachi be o magana ebenya wo so emfa so happy birthday once again Eco dia mam Frank Ochre Eco School awo Kumase Highbury Angels International School ewa Brepo Highway nyame nhira na wo da no onya ne sonko we efri honorable Peter Awere oya Manso Adubia ehonum no butu a odi ne dwuma kasebo ne ye de asi musemufo ne ye maize meberantwi ene se mu ede ema ya champion tailor ede ekopie mo Facebook ene fi yitima kasebo no wonya bi ehwe yen DJ Afiba ema ya moral support ewo fianom akenkanfo no ye yemienu edi ameje so yo wofa ose ade yo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adjoa Agyei Sikapa Channel so said DJ Sikipi ene chinchim efreni froma ede sumi animre mamu nyina monitor ade hye Hey Kwame ade wakabomu ana iso awo no mo ha wani sa te sese de wo mne banku a ehia wo aden